Mananum ene otwedam ponyankopon koso anya okase seda ne da unyambre na wotena se na dusun de bru bia no nso wohwebi na wosun bie ye wo hose yesuma santeman ne yesum do tukuru ne krawe ne brabe mu maso ne ntino asanteman eda yakoma so do otwedam ponyankopon de maya ene asanteman eno ntin na yaba obri konfo anoche krum eye agona na ebra woni nunua opem so edi intim jakarisu no na okura na manto anso na ebra nkonimdie ya asanteman dia no ni nua na danfo ye na adwensa ko bebo na baso nko betre na ahyem nanso okase na manto anso na no bekoso ekura mu na kyerese na bibi ewo na manto anso ni mu na no ene ya fa to ye ho so se ye baba besua obri konfo anoche na manto anso a ewo agona na so de kyekere agona no ye ba bepe ho mpanyin nsem na afen so yesua esanse mpanyin se so refi krom hina ben a edwabo no ya na wo yerase yakoko fiase nenne ye duru eye agona afomaso aye ba besua ahanso so abakosem ane de esese ye hunu eno ntese wo fira agona afomaso na se wonya nnum wabakosem a pa konya na tenase esanse ne de besua no edoso enne ye ne nana edumensa eno ne mpanyimfo ene yabeto wonwa ye ba besua de midin ede maame fozia mema wo hene ne mpanyimfo atenase na fe yemfa desua no emfa ntomso ohene wadama memo achin yes mesamu watenase nso ohene wadama se ye kase obri konfo eye na mantoa enso na afomaso eye na afomaso beka ho se ne ye bre a me buse yiya yo me da wase na amanda arefo ne atiefo so ase na ye ka agramanton so a nse afomaso endimo entintiman pa nse na kwa mo achepen so na ye na nanum panifo ekoko sere nse omo pe baby atena ambo mo sesen no kure omo kwai ma sebe omo bedua ekura efe no afamaso na ansana afamaso be afamaso no abla omo banem se omo beto soyamana afa ne se yamana eda ho emoa edimo afrisi edimo afrisane nti omo hu ye na wa se omo hwese edi emoa na omo wura amna mu no omo pie omo wura mu no omo pie nti no mo ye se no se ne ahasitie na ahaye ni kana emoa ne ade wa ha edi ani gie soronko eba ha ne de na esese ye boya sesen wa ha nti sa amana na omo hu ye no omo bo omo sesen wa ho ana ye frɛ no se afamana so ema yenya edin afamana so a ene afamana so ama eko afamana so ama eko amenane nti ese mu adi mu ahyere ntwi na se motena hanuma aduane ho enye mo na enam ne aduane bia enye ye na eno nti na ma ede tu kuro ni dia ene ekuro ye nyina be duru samre yo eno wadama eya na nse na nanom na omo chichiru kura omo hwedu mbedi a eya na omo hwe nsuo so a eben wo ahanum nsuo ben wadama ena eben mo nsuo ben van se ofri agona ba ofen eye nsuo a twa yene nana no chefrempon ehye eye ofen ana okọ beduma senso so a bima enso so eda ho
nsuo ahodo bebre na ewo kuro ma kase wobodin a edoso pa yi na kanzo a nkuro be ahodo miyenu ne miensan so kura sa hye afamana so kuro dua yase me pa cho nkuro ne di ye wo mo so ewo nifa so ya ana ewo kena eno so ewo ho ana ewo hiema nchine ketuo ne nyina ye kura se hiema nchine ketuo hiema nchine ketuo ye wo ne kase ho bet kase no enhye yase nti ketuo na hye yase nti na hiema nchine de din ye do nti sa nkuro miensan ina so ye kura nananum adawroma ewo agona man hine so apne so asa nkuro nyina hye afamana so ase awo nyina so de besum afama so man ne wadama uko menshi uko agona ahemfia be pa chodwuma so be na wodi de boa agona ehene ko agona ahemfia na me adom se ye nana afama so hene na mesaya agona man hene chidom hene ka chidom hene ye kunya edimo na eso ali enfane se nana no motena se nese ye meeting bia was me hwe kire hese bibia da din na advance go bia tenase ansana me ne me mpani fo so de yedom enso akwakota kire ama adwumadi na yedi no etima akoso jojo nti agona hene ahemfie afoma so hene chidom hene na wadama obi konfo anocha breso no wo na so ne ewa ha dabi obri konfo anochi eni asone bia wo afoma so ena ebi wo nzo so a pacho wadama afoma so ekuri wadama munsu ene ofen anase ba ko ka ofen ho be fie ewo ho bi ma kwabrankatia eno so dasia na asuoku makasu pincheme nankasu ensuako ensu ahodo bebre na atwa afoma so man hia wadama emu ye yenhwe emu ba ko anase emu mienu a omu di dwumaso de boa afoma so kure bra na no mo chechera afoma so kure ensu be fie ye ensu asabe ye ka asom afoma so man pa enani ne ya mvanze omo asabe omo wo amanonim bono bebre na ho no omo frɛ kura na ade omotabusa pa yensuo be fie yensuo bi asabe na abra beda ho no ni ye fita krojen a chese ne eduru dabone nso so a obi ani ho a okom ana o ko nya dabone kura nso na okom a ewo se owro mpabo nyina gu people no so ansa na wasane nsuo ni akosa nsuo di abafie nti nsuo be fie nsuo bi a agedin wo ekrom ha pa chese ubisa obi asabe watu kwan ko akwantu metetete kura na ache no ubisa ne se nsuo be na agedin wo kroma ontimi ntwa be fie ho emok nsuo bi adi na ohene wadama edi be fie yie na se ba se ba be ye fie yie di aboa afoma so fo ana mfane se aba ebe ekuro no chichire ko no yekoko pie so prakope ntina je sa se ben fie na eba be boa nipa nso so a ewo fie na se ewo timamfuo no ntina enya sa enya din be fie pacho wadama eguso ewo ho e pacho ewo yo ana de hibio emprempriare na pinchame nso so yensu a eno so abesoma foma so man pa yi na emprempre yemfa se nam eniema course ne pipe ne ade abeba ne honkro ne bentina emprempe bia akọ a wunya ne te se first se ne sitie no pepepe no wunya ne sa na nso yeguso ho no ma etimi ebodawro ma omokoboa ma yatim esiesie mu kama na ne opese wasabi de na ade bi wo fia ho hia na de na ode aye na ebia ne no na sa me de se pipe ne ade abade ebe de nze nipa no be no but still na omoguso omoyehu adwuma na wadama edaben na yeda yemfa nko eye esu akese mu da yemfa nko me fanse kude ene kweside fofie mo sa suo be fie na yenkom na sa abre nim no se ebia ogie akinyi na akoma ne obehu no ebia wangaza akora no sebe enye wanika na ewo bibiti se fanse emuniamini se wati sa dini da na sa tumi no ho a chese oye wa adwen so be challenge so be kwa ebia wonhu ade kro ne se
wani so say beto te say bibi ye dede a kyerɛ sɛ ade bi te sɛ ankora bi ahwe nim na nso no ye dede no nti ma omo ko pie so omo hu saa ade no bi da de sɛbe uko hu na de dede ba fia kyena bi no unia bi nso nya na adwen sɛ ɔno ko bɛkɔ no akɔ akɔtie saa ade nti na ade wo hɔ no ma dabɔne bia ne nkrɔfo nkonso okay na ohene wada ma afoma so kure mpato dwumadi bempa ena mundin wa dwumadi a edi no kurum ha pa sonkon ye kuadwuma bi ti sɛ koko ne banchifu ebro ne honkron ba eniema edi aduane ba ma sɛbe ye bi som oman no eno ho adwuma na ye okay ohene wada ma o se asam ne mosunso atosa wo se yeka nyame adoma enche ura na kwento tenten na enche obi fiti ase na chido edu sabre no a edin na moye de boa de esese yehu no se doti yi ni mo sam me na doti yi ni edika ya sabe ahoke kanson konne ahofama sonko awase chidom hene ende ne ho hyem ene sabe ne mpanifo nyina nti sa ahoboa ne ya nyame aduma 25 a edi enima ye ni be sha se de sane tie bia no de ahofama sonko ne wodo sonko ne enibre anaba ayegidi se ye behwe na ne wase ye bia de kura ena na echi no ye be ye de aboa na wada ma ye ba ye hu school ha school na really said that bia munya secondary school ha no ka ho a mpe no kura so wada ma ahanzo so mpuntu ndwuma no so san na enso esi ekro schools they send ye oba no ohu ye na no kura schools okro ma na se ensori ahodo onzo so no atetibi de aka ho a eboa ma ekro yin so mpuntu atimakoso send ye okan na sabe obi ene ho chiri fo asempa kodo nti ebresem ne yebompa se nyame aduma sua ponto aso bia wo se ba kro mu no se akwanya ba sebe ensase de nyame adawro ma ne otumfo adawro ma se ne ensase hyena na no sa no se ne tie bi benya bi dia ma na etima bo kro no tum internet se obi ye investor na so pese ohwe ye be kro ye da yi da kwa ho pa wo ba no se gufa na kwan na mu finfin se ya na wo kro nti se bia se ne obi hwe no wa mo na so pese ono so be bibi wo hanma akonya no wo ho sa de ma no kre akonya wo ho nyame ncha de me bedi akonya eguso ye ne me bra mfa ne se gidi se afuma so etumpon na ekọ yenkoso ohine bi ne de he se wo ba mse wo hwe onsa bonkum so a community center esi ho a ye number sign enva ya de soro no so ye guest house obi be ye program bia na obetima da ho agena ho me na enyese ayie na party bi kwa na pesa yo ho a obetima ye nyame adum so no ya ye demarcation vanse ya register in government ya tetensa se kama ya de machine asimo yi street ni ande nyina atum nti ye ho me ya bebre ho ma bi ti said da achi me bi school bank any ande station ni market bibia ya tete ya to lada nti so obi pese obeboa no be bi okrum ha enye ble eno be fa so nye bre so kwan kura bi kwan sa asene nyina me adum bibia wase ye fa ho bia ye ama assembly no so age atuma akwanya nda ho se bibia pese be no okrum ha bia ni hian se obeba ananum ho na yetua na mo na assembly no so ye no mo din sa so akwan da ho so wetima be ohene wadama okasa mu kase obaye wadama nananum eya agona hene ma okama o se bibi trene no pacho mfie sen mfie kikako mfie nkono yemuni 2014 mo ohene wanyinu nso ho fe na ohene wadama we de ede ba ne ye kane yanka enwuramu aya na hadwe ese obayi bibia ma na ye fa aya na okuruma so ya no muka ho bi enti ya na ye ba ye de akonya na mamo na moto nza de afre mo nana na mo manmo a omo so tukwan akọ aya amanfo ma so omo so ntwo mo ni mehwe mo chi na zanze mpenite kuntunhwe ani chi ana ye de ekro ana zezinzo so me ba ye hu se niema wo bobo so yi de enche
ɔman mu bɛdane nti ɔman mu bɛdane nso so de a ehia kromafo so so emwanti e ba bia na ye de akonya no to ho e de ma agya no ato nsa de afre o ma no nana no mo a o ma mo nana na so mo so aba be so asene na ya ye nso ama na ye fe ayo me da wase no kure emze sabe se krobe ya e ba akofo ntumi enye emanye nti obi biela wa kwantu mu se ye Ghana ha o se nye Ghana ha o se o pepa se obeboa na se sa aduma chede na ewo nsem se nyame ato ne nsem no obi se obeboa kuro na se be yensi ni kwan ye man kwan so betime ababeboa kuro no kuro ni nyame enu ye fa center ne kura yesi no nyame adum yetime ne amonanefo bibra kasa yawo platform yawo so a even se no kura ni wo moboa yen ewo center ne ho so nti o ma hyase ya o mugusu o moboa nti ne o moa ya na se ne won so nti yenka no ono nso emfa na die mra na so omra meboa ema afuma so nye krabebe ntumbo eno hene wada ma we de wo kai bia omo boa no se ke betimi abo omo di no abo omo baso na ai ahye wo mo so omo de ma enso ahye omo nkran nyame adom ye wo nipa bi ti se pastor ID Boatin o ye SD asol panyin sofu panyin pa kese e wo o mai ma samre kura me kese wa monone woni ni nua Mr Jacob a wono so nani bia o ye coach panyin pa so e wo ho ye wo nkrofo bebre ante boatwa mo ne fakwasi bi ene nkrofo bebre ne maame bi efre afia broni ne omodoso e ka se obodia ejidi se bejemre nti omo wo ho omo boa na yinim wo mo nti abre na abre nyina nso efre omo bo mama so se nyame nhira wo mo nti omo gosu omo eboa we do hene yede enkomo no ase enche DBC na patwa dama adehibusua ben eni dia fama so akonya ejoko abusia nasa ne de aza osanti kinu koto dwemu pe ayoko abusia ene ye bayi ya man kenye ya baba pesua ne mapi na ohene wada ma me ayesansere emisa kan na ensene na mo wo agona hemfie no e de na mo de som agona hene mane de kosom masantamai ye nananom free oboase akọ chere na omo manso omo nam na omo tu omo kwan nti agwa no mbebe sue ye nti omo be sue no man se da antna ho se bi omo tena agona hemfi ni omo beduru ho na omo sere nananom se omo pe baabi akọbọ omo sisi na nananso ma omo kwan sana etie Jina sa feso mo ye kuafo de na aduane na namode kọ bibia wase ye de kọ bia na namode kọ jina haza hade na sa kane no be kantokọ na aduane na nenka ye de hwo ne no kure enti se komo de wa no be kantokọ wa ha ye nhwe fe aduane nhwe na woni bi wie no wo mi wie na wasikwan so na wo kro yo ene ohene ehim fa na wo pese wo hunu eye wo kure ya na nanomode na che omode a chewi in the next 20 years in front of us who kure in the next 20 years ye jidi se nyame adom ekunyadie eduru ba bia sebe meka se eye ofle na nka ye hwede a sebe nka enipa fuma nke meka se nkokorofo na se mpanifo bi na wase ye dum die ekunya nanso no nyame adom se odie ba ya ebi mo mfa se nipa fo beka se akoraketu na se abrantie na be die akunya nka ye beka se ne nka ontime nya hwe nanso no niema ye na egusu ye sebe eduru ebi mo nti ase nanso ne ye na ye nti ne ye nim se bebo bia nanso no sebe ye ma obi nsi akwan nti emre di anim de ejidi se ne ya demarcation nyame adum ekroma nanso ani age ho a omo tonsens ni say by the next 20 years no ekron be yakese na emu abai na afi mpuntu obi ese ne fata so no etimi so akoso nti e bia se nyame de enkwache ya sa abre ne be so e bia betwe ne hwa afoma so na enti sese ne ye hono ne bi na emu atra ekwa chiripa yeah and that's it ohene se ya unsam kan na ze kire se ukwa SD the miko Pentecost na se nyame adom nya ase
amesom o ye o da wo mu ana o Pentecost for the ma enwusi apeja wa ye be ma ye te be ma wa yisesia mprimpi ya ye menya enye da bet ye hwe adwuma wa ha na eso na asori adwuma no so eldership no me ben wo mu pa sofo ni na me no mu ye close nti sa adwuma no so o ma frɛ me de ne so no ka me be ka se ya fro na sa wonya wadwen so obekọ munya botre nti no because ade chi a minim se ne yakwoso omo ko meeting wa ha omo yese omo timi ko tra meeting asekra bi anwumira ansa na omo so le akofi e bi abre omo hia me so na mikro nso hia me nti eduru ba bi a e wose menya ntwentwen so akra na me so mikro abre ne so na se nyame se e wose eboa ho nso akonya be ma yiri se maji atu wa ino adama emfie enkunni a wo bedi ade edie ena ohu ne se anam so aboa mo wahenie ayefe ne ba ya ompanyu foto nchen fefefe ne atimi aboa me pa de ka honhom famu de a ka meka sesebe nyame twede mponyankopana na ambo me ho ban a ko tietie nkro bebre so a ebi mo emfa ne toten nanso nyame adum se ha no eyeden kura na minim se nyame eta yachi ntino mi nsuro ne ekoso bia na mpanimfo nso nyame adum ba wode ne omadom me so sabe obia wa ho fama ene odo a nyina yebo ma chichire kuro no ti mpanimfo nso ka ho bi na ma sabe ekuro na ya chichire na etimi koso jojo because duru ba bia o ko ba bia na so busa ba bia mpanimfo bi omo ne omo hene kura manso ne ade ne wantwi beta hantesa nti nyame adum omo ka ho bi ana ma ekuro no so chichire etimi koso Mesumba ade aba kwa me hu bi nsa ho brase nso ka ho mate no so e ka ho we da nano me da mo so mu nyina so mase era mase pa ze ma bo ma santomai zan se baby adwoa na santomai mu so mu dwoa te se ba na sa ha dwoa na che se som ni betimi asom na yasom ni ohene we de wada ma won kwaso na ohene se de wani se development hu idie mijidi yese school kakraka ho pa na asa kakra pa ne kakra ina nzo do hino de chem kakra fa educate school femu no nyame adom afuma so ya na ko school ewie nyame na fie ne nsensem kakra nti eduru ba bi yese ye be sua adwuma na ye de abo ye bra nti no yokushian sanu juma kakra ya de moya branca kakra okay ani afomaso enya achade pa sanso no yoko abusuana sa yoko abusuana ze upie na sa na dia eje se oyoko kohwede umfrase ampa ohine da se onkoso amen afomaso onkoso aguna man onkoso na asantumanso onkoso na nanu onkoso anya okese se de ba waji edi se be sa ba afomaso da na community center na bibi ni se bibi de sensa aka ese ene mu ana betina kurom ha edi ese se maje awie ese de ese free ha ese ne eda wasepa nso eda wasepa enne e ba afomaso ye besua ahanom abokosem no ehunu se wo ba agona na se ne dwada kora na me den ka me ne wo a medical ba ha na ma ba be hu akuafo no na medical ato me no ba ye na firi wo mo ho ansana eye dwada no kora mpo aduru so aduane de e afoma so hanma na obenya e kwan no so de wo mre na de ma kroyi danso ene ne yi ba besua yi eye obiri komfo eye na manto anso no ene foma so de ne de ba peso mo no said ye wo say yesom kotoko hene na de fa santama hu bi yesese menu mienu hu no ye ntwema broni kokko emfa ne mfidie mfira bra mo no ne metwa embeka yankasa yabakosam nkyere yen abra yankasa nso so ye wo senator kramada ye numa ye ka ehihie enu nti ena alandu media wo honum say ye de esommo medin e de maame Fauzia ene ba de yesua no edoso medidi yese wonso so wasua bi na ne de medi firi hanom de yakone say se wahenie beye fa umpanyumfo a omusaidu wanimu no yese wode buo ni enidie ede mawo na omo so na jeje wa baba
emu ahenie no eye fe ene no bi na be hu no wa hanom no otwede mpo Nyankopon ya adoma yebehia kai so be subscribe no ahye ama afofo nso so enye bi ahye nananom da wasenso